Abuja for Saturday, a word to my say at the Unimse Bia and a home and some ebedan kotokohini say ohima or Tisson Preso de Acunyano, a branchy, a cobe bika cry, and I'm so a Busiano can't tam, and Mohiman also can't tam. And ma where you are trans a casam no, nature say ohima and tam no bono until I'm so, and ma you two or hima no you do my say. And send some evertonum no more here. So me the Shebrantie and I been at the Shebrantie na wabi swine na waye word ma say hine and rada and na yakupon aya dom ama this year we word ma say one more ate a day ya one more etumi enya the Shebrantie and no was swine a day ache na nanom nenra de na seni ense kachire na edin ya nipa krono e de baye eye okoji aman kwabena kire ye otoso mienu na sabre die wo son ya kire kru no anase oman no se ono na ye owoduma se ehene ya sabre die nche bi obakotokofie ma bi son e de ache ye rosante hene sabre no ye omoba menhia na nya asem keto akora isanse no oche se akonwa no akọ baabi akọ ahwa mfinhia be se oha eni akire ya na entumi ma wo momo ya ade ase na nkasa no entumi ema wo mo hono mo mo disum ba ye ebe kantam mo hima so de ntam no boso na sade ye nyina yinim no entam de yo hina na so hima na se wo de boso no ebo wa na chese wo tu ho ade so anesanti no ohima so no ye ratena se na wo hwe ye ehwe abusua dua ni chechi mu no chese ohima no krampot so no nya hima enti nam so ma yetu no a omo ye se wo mo kọ na brepem no makọ hwehwe mu na omeya de Shebrantie abane se ni yakopon adom abrewa yi poma kwan mu a me no kasa ide wo mo enya de Shebrantie wo son ya che kunu a ye hwe ni mu se enche bia abrepem ombeba manhia kotokofie mu na wo mo atumi abisan ede ya che yira kotokofie na achiri no so no ohene kura wo ba no so atuma koyi ne maame ede aba na nura da ewoduma sese ni na nsaka kire eye mrahye badwani ya wo wo mo patem ho no akasa so papa eno no ene enura de o mani je pa isanse akonwa na aye wo mo ade na echinchi mo nsaage na ya pam mo de afiri ho no na ya de aye wo mo de nto munyamfo Millicent ye bo amankwa sunwa West MP ne papa nimpon ena sabri oba bi so etu mo swan se woduma se ehene na enura da wonswan na se ewo ahemfie no umi nkohwe bi mra Sania kasama boy a odina muma agihie abusua panini o se no sasa abre abusua no ye bon tontom wo mu no wono eba wono nana a wono bi ye se obetimi de eme akonanim eye bra kofi amankwa ka chire ono ne sa abre ye bon tontom no abo enti nana na konwa din no ye friend say na konwa din okoji amai famna ti oto fun yeah come here Chame wo yo ham esreni se etuna na disacho me ofu kiama abracho na etosu me okoji amani abnachira otosumu me okoji amani abnachira otosumu me nana ne awia payina ochichire awia domasi me nana ne kwesi bosomtwe me nana amanko atia me nana ne awia payina me nana ne abnachira okoko wasantu me ho a yede ni ti dia chantama enunti enya awia domasi ntama day bisachre nanano ene awia domasi
Sumpa me na nan person ene na me ba beto so. Me so ani ya. Sana na mo frɛ me no ko. Awio, awio, anadwo, ensuomo. Awiemo. Me da me chi. Eto na na papa chi. Besi. Yeah! Na me stress enuadɔ a yɛbɛtumi aka abom apagya awiadom asɛm ɛne na yɛhwɛ yɛpɛ mpuntuo yɛpɛ nneɛma bebree mmeranteɛ brɛ mmabaa brɛ ɛne nneɛma bebree enti ɛsrɛ mo sɛ mobɛma nuadɔ afutuo ɛne adeɛ ahoɔden na mo deɛ me pono babie no 24 hours obiara tim ba bi na ɔbɛka adeɛ a ɛde mpuntuo ɛde bɛbrɛ do aso nana no meda mo ase pii wie abusuafoɔ nti nsɔanyɛ no ɛna wokɔhwɛeɛ no ɛneɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa kɔ ha na abusua no mu panyimpa baako yɛ a ne din ɛde onimonyamfoɔ anaasɛ ɔpanyini Owusu Boateng Charles Owusu Boateng ɔno yɛ kasamafo de ma abusua no ɔmo ka ho bi no mu di anim de ba menhyia yɛwura ka de ma wɔn no ɛna wakyerɛkyerɛ abusua du anim mpo sɛ ɔmo mpo no mu nkyifiri bantema ya bantema ɛna wɔn nkyifiri ankasa nti wɔn yɛ asantefoɔ pio wɔn yɛ asante adehyeɛ pio na tukɔtena ɛna de wɔn kɔkɔ pio mu hɔ no ma wakyerɛkyerɛ wɔn ase wɔn nkyi wɔn nananom abɛyɛ bi koro nyinaa no wakyerɛkyerɛ abusua no mu ankasa ɛde akyerɛ yɛn ti do mmonyamfo yi nso ɛka ɛde owó dumase akonnwa no ɛho. Awia dumase. Kobia. Yɛyɛ ɛkoa asimpi asare nananom. Yɛyɛ ɛkoa na yakra aboa no ɛkoa a yɛfrɛ sumsere. Yɛn nana a odi kan no yɛfrɛ no asumi apɔnkɔ. Ni ɔtɔ so mmienu yɛfrɛ no ayiwa kɔyi ampem. Ni ɔtɔ so mmiɛnsa aba asi akwan sikafoɔ. Ni ɔtɔ so nan aframoa. Mmarima no so ɔmo yɛ mmiɛnsa Boahen Kɔkɔ Atiware Bempɔn na Twene Gyan. Na yakonya yi obiara bɛte sɛ bantuma konya asekyerɛ ne sɛn. Bantuma hena preku na wara me nana ayiwa kɔyi ampem. Ne na wo awia panyini. Nti na awia panyini bantuma anote. Nti bere be duru ye sɛ ɔbɛkɔ akɔbɔ bra. Nti ɔkɔ ne maame nua panyina asumi apɔnkɔ ho seketia. Sɛ ɔkɔ akɔbɔ bra. Nti ɔno ɔkɔtena ɔkɔbɔ bra nya sika tɔnnɔnkɔnkwa tapɔnti na wɔ nipa ba apem. A ɔdo kɔ chichi kuro wɔ seketia ho. Ade efe na awia. Na ne wɔfa Boahen Kɔkɔ wuye. Na sɛbio nka sɛ wɔfase ni ade anka na di ade. Na nanka konya nanka awua ne obia momhye nanka ene dia. Na asumi apɔnkɔ no kɔwa ɔnso no ɔba ba bi efɛ na afia bosoma. Na ɔno so kɔware jama hena yɛfrɛ Kofi so no. Nti ɔmo Kofi so ampem ne wo ba ne yɛfrɛ no Achampɔn Kwasi. Nti Achampɔn Kwasi nso huru sim sɛ ɔne nana awia panyin no bɛpra konya no. Na enam sɛ na awia ayi Kofi so ampem no ɔyɛ Achampɔn Kwasi ne papa nti ohun sɛ awia firi bantuma ne bae. Nti akonya no jam yɛ de kɔ bantuma so kon wɔ hɔ ɔbɛsan de dɔm na kɔ. Nti ɔsɔre tie awia panyin. Ma yɛ de akonya no ma awua no fa se a yɛfrɛ no Achampɔn Kwasi. Nti asɛm no ante awua de. Na oboni tumpo sɛ obetu afiri hɔ. Na kwa na obefa so obetu afiri hɔ so na mu ayɛ de because sɛ de obetinti dɔm no nyinaa kɔ no na ani enyan. Nti de akɔba ayɛ ne sɛ bra yɛyɛ Boahen Kɔkɔ yie no ja bondugu hene ba be jam omo be yɛ yie. Nti omo yɛ sɛ omo bɛkɔ akɔda nase. Nti hwa mo kɔ ya na awua ne dɔm sɛ ni adoa ma menyae. Na omo tu firi hɔ sɛ de a fidie hwara ne nkyia na ɔkɔ. Nti awia ne dɔm no ba ya na ebeduru ne ba bi awia dom ase. Nti obeduru no hu sasase ne yɛ ba bi akuru ne da so yɛ. Nti omo hyɛ ase sɛ omo bɛkyekye kuru no.
awia so na obaro ode dom ni nyina na bae na awia nya obi a sebe oye dufu nipa na onse nipa so nti nipa na ode omo bae we a ose bia ma oluma makohu nsu bi wa ha na mpese mchichiri makura wo nti dom na awia de omo bae bi na chichiri sunyane bwan kokko ebi na chichiri kwatire kwasi awia ebi na chichiri adanti a friend wia kofi ebi na chichiri fiepre chama mponsa ebi na chichiri atronie dumasua de ochichiri dumasua no omo ya nuafom ye fi tokuni akwan ebi na kwa chichiri atronie bi na chichiri aya akoma so nti nkura atwa ho sunya ho ahia nyina ya wia dumase nkura nti omo na ochichiri nkuro ni nyina oguso omo chichiri nkuro na dumase ko nanim no ana sa ma premper the first otu adum hene se omra na baatuma konya to nti awia panyini mese no kona onkodi baatuma konya nti awia panyini ekono o hwe ye nananom so a nipa oba panyini no owo makakra ayiwa koyi ampem no owo kosu awusu adenchim wo kroma panyini wo awia panyini nti kosu awusu adenchim no ono nso na wo kwasi krabosomtwe nti mra awia panyini ya befa so nkodi baatuma konya ode ne wo fase ya frɛ kwasi krabosomtwe si nanan na ono free ha na okodi baatuma konya nti okoya ni kyere bi na kwasi krabosomtwe no okɔ no nsuma kyiri nti awia panyini de don free baatuma kokra santire ma ni tu dom ka hono no be ye ne wo fase kwasi bosomtwe na yi nti owia yie no na opunu na konya awia panyini na kyekyere awia adumase na so enwa awia adumase kodi baatuma konya nti wo fase kwasi krabosomtwe no ode na kyekyere one na ewu akonya no so nti yakonya efre no bosomtwe akonya so bi bisa se de nti abosomtwe akonya ase no nti ono so firi ho a ode ayefre bosomtwe ne trase no okoye no anche bi nti bosomtwe ne kono nsuma kyiri na ya na ba ko efre na abo adwo a o mema miinu yefre ba ko amankwa atia na yefre ba ko ya wawia nti obaye na ode amankwa atia ne si nanan because obaye obepunu nkunya wie no nti ho no oma hoda the first time oyi banim hene yefre no boadi kofi banim hene tia de meka me boa ana ahemfo na dom na ode omba ba ko yefre krobia sante omo na ya adontin ana acting president ono so ne nana ka ahemfo na mo bae ne bi enti sa dom no bi na ode omusie bi we ha ode sunya ye krontire ode atronie ye benkum nifa na ode kwatire ye jase adanti aye benkum nti dom na ode omoba omo na ye sa adwuma ni nyina nti bra ode amanko atia bedi akonya no na ono osanko bantuma nti anche bia na awia panyini so kono nsuma na tete no so no ohene bia obewu bia no wo fa befa awia ma ohene bia tese befa de ukọ ndokọ bantuma ye ompunya makomako ya na na makodi bantuma konya ompunya makomako 7 ni e befa amanko atia so ma ne di kodi akonya nti okọ ni nua na kosi ni nua na frena ya wawia no na ono so modi ni si awia duma se akonya so na amanko atia no so okoduru bra akodi bantuma konya no saa mra no asante because okọ asante mamu a awia duma se bantuma fo no omo ne da asante amite kun bia beba asante mamu bi omo ne die enimu nti awia amanko atia no ko ye saa mra na asante ne jama wo na duru nti ono ne die enimu ko ye ofiri kwatiefie ma amanko atia na ko ko di nkunim de ma asante mane a ofiri kwatiefie amanko atia no wu ye so ne be fa ya wawia na ya wawia so ko bantuma kokodi kodi akonya odo so bra akatama so kon no ono ne ko twa asecha asbaka titi ma santeman omo nyina fi kwatifi ma anti ono na chi akonya no mma bedi bi mma duba bi na sebio ni pana bonyanya na bia omo ne omo bara omo ne omo ma ne bae nti akonya to mfa nkodie ye nananom ye mma bebre kofi kura kwasi wote kura afo bia mo de awia adoma se akonya bia omo ye mma ofia anti ewoma na bayi
yɛbɛkye prempɛ the second bra aborɔfo no yɛ sɛ ɔmbɛfa sikadwa kofie afiri asanteman mu no nti yɛ asantoa ba kukudufoɔ sɔre sɛ daabi asante mema ahemfo mada na yɛmpene me yɛmfa yɛ nanam nkonyankɔ nti ɔsɔreɛ nti ɔha saa me no yɛ nana kwamena kyerɛ a ofiri fie ha a me nua yi sɛbi na ɔyɛ nana kwamena kyerɛ de second no na si na mu no ɔno nana ɔte awi adomase akonya so na nipa na ɔdi kun na ne yɛfrɛ kofifo fie na yɛhwɛ kwamena kyerɛ akokoduro ne nneɛma na yɛbɛfa kwamena kyerɛ ne yɛde kɔ no kodi ba ntoma akonya nti ɔkɔɔ yɛanya amammerɛ ne amanne amfa na nsi so bra yɛbɛya na kon no duru yɛ saa me yɛbɛkye prempɛkɔ yɛbɛkye yɛ asantoa na kwamena kyerɛ sɛ no ɔnte aseɛ meɛmfa ne nananom nti kwamena kyerɛ saa mmerɛ no bono ha nyinaa yɛ wɛse na asante ne yɛni bono afo nti nkura ahemfo nkuro dodo atwa sunya bono afo ahyia nyinaa no na ɛnam sɛ yɛfrɛ sɛ bantoma hene na ne ba na awiadomase nti saa asase ne nyinaa yɛ nti nkura atwa ho yira na awiadomase na yɛ headquarters nti na kwamena kyerɛ at the point in time no na ahemfo maako 54 na ɛsɛ nase wɔ bono man mu ha nti ɔno na bu adoma no sɛ ɔne ɔmo ɔmne ɔnte aseɛ ɔbɛkɔ akɔko agye ne nanam konya nti ɔko paa nti ɔmo kɔ soa tuduro ne nneɛma firi bondugu ne nneɛma ɔmo beduru bekyɛ ma asante akɔfo na bɛfa de ko nti mu na ɔmo ɔte sɛ na kwamena kyerɛ te sɛ yɛakye asanto ate no de ne ho ma aborɔfo no yɛkyerɛ nti wo a ansa na yɛbɛkye kwamena kyerɛ no ɛna mpo na yɛ na kwamena kyerɛ aborɔfo na ɔtɔrɔ ma se awiadomase kwatefia ɔmo bɛhye ha nyinaa aborɔfo hye ha nyinaa nti wokɔ asante mu aba agudie ne nneɛma ɔmo bɛfa kɔ aburukyiri awiadomase yɛ deɛ ka ho ɔmo bɛtɔrɔ kuro no ase nneɛma ɔmo hye ha nyinaa nti mmerɛ a nana kwamena kyerɛ ɔmo kyerɛ no ɔmo kyerɛ no awiadomase 23 November 1900 ɛwɔ Atroni Forest obisa dana Atroni hena Atroni bosoma wɔ na ɛbɔ dana kwamena kyerɛ ho ba no nti ɔmo de duru Kumasi 24th November 1900 25th November 1900 ɔno ne the only ɔhena a ɔbɔ no ha nana kwamena kyerɛ no ɔhena a ɔbɔ no ha ɔhema aburokyire hema di n'asɛm wɔ Britain the Queen of England di n'asɛm wɔ Britain nti ɔmo yɛ wireless message sɛ yɛmfa yɛnya nana kwamena kyerɛ yɛkunu kwasi da nti awiadomase yɛntama yɛkɛsɛ ka kwamena kyerɛ kwasi da mfa woka kwamena kyerɛ kwasi da na ani braba yeah enti anu achi na munyamfo Millicent so de na de to so no wo kyerɛ sɛ no abɛyɛ mmarahyɛ bedwani ɛna papa so ba bɛhwɛ kuro no no so hwɛ sampate monom de ɛne ɛsɛ wɔtwa fufuo na atɔnkwan mu ano nti mpomtuo de wo mu ni bibia ka sɛ wo mu ntumi mfa mpomtuo ɛma awodomase de sabre de yaseda ɛna wo de makotɔkɔhene na afei so wo mu ɛsan ɛhyɛ bɔsɛ wo meba na wo bɛyɛ do metumi bia no papa wo mɛhwɛ kuro no yie pa ɛde ama yɛ nyinaa yaseda be ma twedi ampo nyankopɔn aseda to so mienu de be ma busuafo ne kroma ne nyinaa na yada nyankopɔn ase ama nana okoji aman sene nyankopɔn adom wa mane abanya we ye nyinaa ye nim se e ba wi adom ase akonya na da ho ache na edin so a yenya ye kwabena kyerɛ no ayokofo ye nyinaa nim se ye nti ene yeti ankasa ne bantima akonya senne nyankopɔn ye yadom na mfie bebre akonya yada ho na nne wode aman ne wonfa ma obi a wode ama me ankasa mpapa yes too much is given much is expected any excuse to fail the community because a member of parliament and papa sign edi akonya dia na chese ejuma kese na abusua eni kroma eni oman Ghana dia hyeyensa ti nyankopon ne mesre ni so no a nimbie ni nyansa ya ne dia free the crown of the head ekusi the sole of the feet no nyankopon emfa ni no na on church na kwan no no man nyansa ni nimbie a
mpanyinfoɔ ne bible mu mpanyinfoɔ ne ahemfofoɔ timi de bɔ man man ne yie otumfoɔ nyankopɔn fa no yɛn nso deɛ ɛwɔ se yɛyɛ ne yɛde tan n'akyi ɛma kuro no ɛkɔ so ɛyɛ mpuntuo no otumfoɔ nyankopɔn ɛma yɛnya nipa anim adom sɛ baabi ɛbɛkɔ biara no ɔmo de bɛdom yɛ ɔmo de dom yɛn nso a yɛmfa nkame kuroma yɛde ma se wɔ animonyam hyɛ ɛne akyitae a mo nyinaa mo de ɛbɛtae ɛne asomdue a ɛfiri mmerɛ a yɛ nana otumfoɔ ebia asɛm no ɛbɛsi saa mmerɛ yi ɛfomata din a yɛwie bibiara yɛde aseda ɛma otwe di ampo nyankopɔn timamufoɔ ɛyɛ abusuafoɔ a yɛnim no na yɛn nyinaa yɛhwɛ sɛ nyankopɔn bɛma yɛakwanya sɛ saa akwanya wɔ yɛbɛtumi asi timamufoɔ ayɛ krado timamufoɔ ne bi ne me anɛ meyɛ member of parliament ɛkyerɛ yɛ readiness to serve the people nti sɛ yɛka sɛ som a obiara kita mu bi ne ayɛ amana a yɛyɛ adesrɛdeɛ ne yɛbɛkɔ so asrɛ sɛdeɛ ɔmo ankasa kaa sɛ menkɔ no ɔmbɛtae m'akyi no aboa ama yɛayɛ no mɛsrɛ sɛ saa ne yɛmfa nom yɛ papa nso na ɔno a wayɛ agya ayɛ maame ama yɛ no na ogyidie sɛ sɛ yɛtae n'akyi yɛsɔ no benkum ne nifa na ɔto frɛ yɛ na yɛn nso yɛto hyia no a ɔnim sɛ ɔtumfoɔ nyankopɔn ne pɛ no a ɔpɛ sɛ ɛsi ɛwɔ wiadom ase ɛne dom ase nyinaa no a yɛbɛka sunnwa ne wɔ se nyinaa no yɛbɛkɔ yi nti yɛbɛsɛ nkabɔ mu biakɔyɛ ɛne nkonimdi ama yɛ nyinaa ɛda mo ase nti abusuafoɔ ɛno na wokɔɛ a wokɔteyɛ no nti sɛsi adeɛ sɛde yɛwurade kan sɛ nkonnwa bi a wɔbono ne mpatam hɔ nom na ɔbɛhwɛ na wɔpagyapagya wɔ mu no ɔma history yi ɛna mahu ne yie paa deɛ nti na yɛwura ana yɛwura kaa sɛ wɔbɛpagyapagya wɔ mu no fi sɛ wɔhwɛ nkuro bi to sɛ atoroni efiapire ɛne wɔn yɛtwa ho ahyia na kyerɛ sɛ world master sɛbi mpɛdua sɛ nya nkonnwa ketewa koraa enti sunnwan mpo no ne kasɛm no sɛ sunnwan mpo no wɔn mu awuo dumasefoɔ na kɔkyekyere sunnwan na sunnwan mpo abenya man hene a na ɔno no kɔkyekyere hɔnom no nya man hene a na kyerɛ sɛ yɛwura kasa no na kyerɛ sɛ odi kan kasa enti sunnwan ama ne ho so kokoroko sɛ wɔn ka asante ho wate ne ho ne ade no mpo awuo dumase ɛna ɛnam awuo dumase so na wo sunnwan ɔbaaye na nipa ɔno no na wɔn no so na baaye no no so ɔsoma asante a wɔwɔ so nkɔ hɔnom yo yate mo masoma yate monkɔ na emom no enche bia nim sɛ yɛwura kɔtɔkɔ hene ebepagya wɔ mo nyinaa fia pani ato no mo nyinaa yɛ baako fi sɛ word ma sɛ de sunnwan patem hɔ ma no mo no mo kɔ mo airport hɔ no no hɔ ana mo so hyɛ enti no sɛ de yɛwura kan yɛ hwɛ animu sɛ munyamfo a wɔ bayi obesuan kye yɛwura wi amre pam bepagya na na yɛ man hene na bibi atumi akɔyi nti word ma sa frimpo ne hu sɛ nya akonnwa keto akora ba menhyia na ɔmo ni ade yɛ dede ne ade no nyinaa no ne nim sɛ bi kuro bi ɛtɛ baabi na so wo hwɛ ɔmo bakɔsɛ mu mpo a ɔmo nkoa no ɔmo mpanimfo ne bi nananom bi bi te sɛ ɔmo hene baako anye frɛ no kyerɛ no obewu yi ɔbɛtɔ wɔ kon mu asante nti ɛnya ade keto akora ne mpo yɛ ɔmo ntam nti ɔmo ayi bi paa de abo asante a ɔmo yɛ santefoɔ pio an ɔmo fi bantema ya enya asɛm keto akora nti yɛhwɛ ne mu sɛ brepam no bibia betumi enso so akɔyi na ɔbɛswan ɛda kyɛ kɔtɔkɔ hene ne bɔ a yɛwura ahyɛ wɔ mo so no yɛwura bɛyɛ ama wɔ mo na bibia tumi akɔyi nti ɛbono mantem ɔnom de nipa no adɔm ahene de ne ba yɛ anka ɔbɛpa akonnwa de ama no na ɔhema nso so yɛ twan anka ɔtɔ akonnwa de akɔkɔma no no amfa amfa nti sɛ deɛ ne nyinaa no ɛyɛ bɔ ato agu a sɛ deɛ de hyia ankasa ɔyɛ santehene ankasa de hyia ɛna sabi ɔbɛfa wɔ duma sɛ akonnwa aba bɛhwɛ kuro no nti dɔm ahene agenda rezi wɔ hɔ no wada woroma amfa nti na sei na hɔ ama ne bosi tie busuafo de bɛba akyiri bia ɔmapie mu wɔ menhyɛ fikesie mu so a de bɛkɔ so obi asoso yɛde bɛba abɛsom mo aha ɛyɛ Dumasa TV yɛda mo ase